Pamucho, your friend and I are Sakyiwaa, Dormaa Ankɔbea Hemaa, Hemaa. No, Enra. Dormaa on Baha, a mamma moye, no question social media baby, or be a camasam, obeti who kakra actually, Nabase. That's it. A mamma Quanso, or Hene, yes, or Hene Quakra, we a mamma actually say, so Hene Yaria. Nananum Edibedain, a year or Sergeant for see a dear your doctor. Na Nanaman in Suma on Quahine. I didn't quad room into the quad room, and Penny a drana say, ya, a brebe son. They are better say, Nana Quakra and Wakem. It is an Anakam Sadia, then at Roma, no Sefata, say Nana Yakoshe, babya, Bema Penny, Eddie Aquatono. Na yefa ne ba enti Ankɔbea fo amamre na ye ne yeyo enti huhu ya ye betena krotia ye ne dom no eye adehye nyina anibra so yesim hwehwe nana baabi oda ye court krotia ne tie nyina anibrem se huhu amerika na nte na ne ye na ye hwehwe ye dehye baabi oda to panyin furu nka wuram anu enti ye ba ya ense wuhu se na be ma bi di animu ai be tete no ono ya kire kan tete no amamre kwane so ko hu bere mponsa be ku nipa e ma ne koso na nanema e wa asamanim na ne de Kristo somti ye di dwana eku no kwana no ho no esi nipa na nane na mmom ye gide hie firi abusua na wom no ono be ma na odi anima na yede na ekose onkan ono yede hye oni anim ne yenkopedana ne yemebo osaje force ade ya amane ese ye hunu ansa na akora su atutu ne nane aba behwe baabi Ankɔbeafo yekohu se na akora da no na afi odi ni nhaya otwato ede ama Ankɔbeafo mo wa mamre ne amane pa e wo se Dormaa amane gana manyina yesom na wori fa futu kakra bi manchiri mai bi wo ha wo se wori atwam na ade bempen he yanchiri mai afutu ben no wo de ma ye ndase pa nyame ni nokurani empo Kristo sumu no ye wa mane ene amamra ye da bianka asem se oba be mafema me ye lay preacher of the Methodist Church meka se me hie nyame ni nyame mi ankasa kro ngom pa eboku na mmom amamre ene som edanso wo som no de wakoma ende nyame nko na ese nipa som no foforo bi ani hobi o efise on ne tumi nyina ye ne dia na mmom wa mamre ene wa mane de esese wo ye na kro de onni na mamre so no kro no ni enjina ene ntine me kanisa ne onanse ye nim ya mamre ne ye nkyere ya mamre ntino ni bi di free baby abeka kire ese ba ne ba ware a oyeye be ma ne be ma ware a oyeye ye nkyere ye ma na mamre ne be ye nkyere be ma be hu ne be hu na be hu se aduane a be noa bi wo ma me bochi aso no udia be kire be ma frim ye nim se ye kwanshan du nsri pa na what to say abusua ene ade hye ne Dormaa kwaman arwacheche nsam ben na Ankɔbea Hemaa ode ema abusua yo ndase ya Kristofo de ye wani da so se ye wukura ye be sori bio nti be ma panyini nyame de ne famie aje Job ka azembi ode papa mam je ye na bone ba ya ne menje nti ye mfa akoma pa enja be ma panyini kwane ne mpanyini so bedua ne so obua be bobu pumam mbere penno hwedi ampo Nyankopon no obedonye be ma foforo ama na aba befa bere ma opon sikafo na dwa no ekura na edi animu akoko na bere ma kon na wa ma wo se ngum ni se wadofo do so pa fa kwanye so na che wadofo mam yo ndase ndofo odikane ene bono regional minister eye nkunu ono abo Joseph Adey Akwaboa nchia maame eye Ankɔbea mane se be maame minni be hwamoda sani yesai se ye yade no sa de nyame hye se ye nyo no benta mechi ne enyo mfa ni bonyam hyema no nchia mahemafo mahemfo oni bia eya maame Esther me kwa onja mechi nchia bia nda bia ase
na yɛ sɛ da sɛ bebree sɛ wo ne akasa abusuafoɔ Ankɔbea Hemaa ɛna yɛne no ɛbɔ nkɔmmɔ no ɔno ara na ɛsan yɛ ama su Hemaa